Numeri Piediasa 9. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, She Israelfoɔ no mmra na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru Canaan asase no so a, yɛn ni asase a ɛbɛyɛ mo agyapadeɛ. Canaan asase no sɛdeɛ na hye tie. Mo anaafo fam nkyɛn firi Sin srɛ so Edom nkyɛn mu, na mo anaafo fam hyia no mfiri nkyene po awieyɛ wɔ apueyɛ. Na mo hyia no mmra Akra bimafrɔyɛ anaafo fam, na ɛntwa mo nkɔ Sin, na ɛmfiri hɔ nkɔ Kades Barnea anaafo fam, na ɛmfiri hɔ nkɔ Hasar Adal ntwa mo nkɔfa Asmon, na ɛhyia no nkontom firi Asmon nkɔ Misraim subonhwa no mu, na ano nkɔpem po no ano. Na atɔyɛ fam hyia no deɛ, ɛpo kɛse a ɛda hɔ ma mo no na ɛnyɛ ɛhyia, ɛno na ɛnyɛ mo atɔyɛ fam hyia, na yɛnyɛ mo atifi fam hyia. Mumfiri po kɛse no ano mfa mo ani nkari hɔ bepɔ, na mumfiri hɔ bepɔ ho nkari deɛ ɔfa kɔ Hamat, na ɛhyia no ano nkɔpem Sedad, na ɛhyia no mfiri hɔ nkɔ Sifron, na ano nkɔpem Hasar Enan. Yei na ɛnyɛ mo atifi fam hyia. Na monkari ɛpoyɛ fam hyia mfiri Hasar Enan nkɔ Sifam, na ɛhyia no mfiri Sifam nsane nkɔ Ribla ɛpoyɛ, na ɛhyia no nsane ara nkɔpem Kineret po no nso noa ɛpoyɛ, na ɛhyia no nsane nkɔduru Yordan no ano nkɔpem nkyene po ano. Yei ne mo asase no sɛdeɛ ɛho ahyɛ tie. Na Moses hyɛ Israelfoɔ no sɛ, Yei ni asase a momfa ntontobɔ so nkyɛmu ni so a Awurade ahyɛ sɛ wɔmfa ma musuakuo nkron ne fa no. Na Ruben ma abusuakuo sɛdeɛ wɔn mpani mfie tie, ne Gad ma abusuakuo sɛdeɛ wɔn mpani mfie tie, ne Manase abusuakuo fa no anya wɔn kyɛfa. Musuakuo mmienu ne fa no anya wɔn kyɛfa Yeriko, Yordan agya, anim fam ne apueyɛ. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Mmarima a ɔnkyɛ asase no ma mo no din nie: Ɔsɔfo Eliasa ne Nomba Yosua. Na munyi musuakuo nyinaa mu mapɔn ma maako na ɔnkyɛ asase no mu. Mmarima no din nie: Yuda abusuakuo mu, Yefune ba Kaleb; Simeon abusuakuo mu, Amihud ba Samuel; Benyamin abusuakuo mu, Keslon ba Elidad; Dan abusuakuo mu bapɔn Yogle ba Buki; Yosef ma no deɛ, Manase ma abusuakuo mu bapɔn Efod ba Haniel; Efraim ma abusuakuo mu bapɔn Seftan ba Kimuel; Sebulon ma abusuakuo mu bapɔn Panak ba Elisafan; Isaka ma abusuakuo mu bapɔn Asan ba Paltel; Asel ma abusuakuo mu bapɔn Selome ba Ahihud; Naftali ma abusuakuo mu bapɔn Amihud ba Pedahel. Yeinom ne wɔn a Awurade hyɛɛ wɔn sɛ wɔnkyɛ Canaan asase ma Israelfoɔ no.